Ah, obe wejame. Sono sei. Sono fefe. Abe kreni die na me die. Frodi. Na eye. Na yere na wenyan baby ko de yere. Enso mani muso. Enti nipa wo hu no okuta ne poma okuta ne beko na han kuta no na afenso kopene ana se drink kuta no mani muso. Mamre na yaye. Afinshapa, yaba munyina afinshapa. SuroWiase ajimo ewo Abofour on Hene Fobri when you be your talk mienu ya say ene yedi so yako kese enkoma asante mai na se Abofour Hene friend na Fobri otofu mienu no onye baby ko ene ebusi bi amamre ni amanie egu pemu sane be ya ye be ya amamra na yesimi na ofo edinesi fo Abofour na obodu ase asa oda ne di gana ya wazo ya asa na eda ne di ya wa Hene ene won asa mai ene eda ahiku enina eni beja ayo mia ekwai nana asa
adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ na so yɛntumi mmobɔ ɔmo nyinaa ntumi mfa ɔmo nyinaa di nto dwa ne nti ɛna yɛkyerɛw sɛ ɛyɛ ahemfo bebree na aba asi sɛ ɔhene a wɔhwɛ no ɛyɛ pampa so ɛhene asante mɛm yamammerɛ yamadeɛ yasampo ɛyɛ fɛ deɛ na ɛnyɛ fɛ ɛwɔ yamammerɛ ne yamanim deɛ na to nkyea wɔ ɔahwɛ asa ɛna ɛyɛ fɛ sɛ asante ma yɛ wɔ adze a ɔyɛ asa deɛ nkasa ne nyinaa asa na n'asa nyinaa ɛkasa ɛka biribi ɛde kyerɛ yɛn nkyirima na yɛreba no asa n'asa kyerɛ nyinaa ɛwɔ hɔ sɛnɛ obi nsa wɔnum sɛneɛ asa n'asa kyerɛ teɛ no asa na n'asa nyinaa ɛwɔ asa kyerɛ.
Atuya na just a crania or to bear walking out so and a dinner, the trade, Baba, a busia, or mother share, baby, send when it was our channel. I see your dear wife rest in perfect, just a new crew and the year, and no, and when it was our channel, and no, a granny, or the Ebejani crew, send a woman train. You know, I did so, and I feel so young, and I'm on Sandoko Shina, and I feel so brave. I am so a now, or shadow or twice, so I just say, I am cry. Medium airport is a full, I can hold the ends mention. We and a tray, a mamre, a money, and I feel about some. We a money, our granny, a bay, a dear Januku, Elquine, crack. No, a branch in the book could be a crano. Oh, so what in the walk of for the Amazon say, and I'll say, Pasana, me open and knee. Papa wants to send me. Ah, open wedge at me. So no say, so no fair. About cranny, dear, I mean, dear. Now, sir, of a woman and Noah, I was said a one crew. And then Yayapuma Ekutano. I Koto Bridja, Yabona Betty, so and I'll pay Okita, the Shure Susumasa, Sumasa, and Kita,
ɛnyɛ flowers no anɛ mafo deɛ no wate rebi ne kita no dɛm bi na saa han na ne di yɛ sunsumu asɛm ɛne sunsumasa no sɛ ɛpam ahohombɔne ɛde nti ɛna kunani ahaban a wɔkita no no ɔde mɛkɔ ahyɛ ne moma so ɛbɔ ya ɛmɛkɔ nim Nano tetefoɔ no wɔno ɛkasa wɔno ɛde fa yɛ amammerɛ ne amanneɛ mu adwinni ahodoɔ na ɔmɔde kasa na wɔno adwene mu dɔ paa ɛnɛ ɛde asi akɔ sukuu nyinaa nso yɛkɔ a yɛsan akɔfa nananom deɛ no ɛna ɛkasa Baku ready out there walk on your and among most secretly and one Lucia would do and would see and Nana when baby for the area and so many muso. It's in the power who know Putana Beko, Naha Gutano, na Afenso, company, and I said, drink Gutano, and money muso. I am a and I and the Butano. This massacre send a Lugusa Shannon, send your Hene, and no, and the Yasha dear Emma was on a Nikunani, and new crew, Eda, Wo, and Paso, and I say, what's your name, Nechi, Elko Ecorano, Granny, and a chia will be you. Oh, sorry, no.
sia kado tie ku so bru madawroma weni sia no ebe ya sanso do dia mawo bia ye kokora wo no enso ne makobi enye ye bru sanse ade bia wo na na no mo cho so de mawo a ye fanya somebody ye fanya the guitar number ye fanya house number ye fanya address number na nya sanso de mama ne se da bia ye bopere do wo do a ehu sa ha se ne de papa ye dey eto ye ne nyina mo no pato dwa no nko ye se no wo ye konkonwa fie adane se bo me bo dane dadwoda ye be sura ne ye sura de ade bia wo na kade ne de ye bru odampo atwa bia yi a ne hwene fefe sa akwase bro ne bia me share na no airport yi wo se monye madawru ma nya do dadwoda mo ka ko nyegu fo mo wo de asura apam so ne esabia eta eyi yo ye kire ade afi ho no ade amanye bia na ade nyina wo se me sami kulu katapa ba kire boy se wadawru ma wonya wo ba kokoduru fobi na wo se me katapra ko me ka amanu tumu na se wo yi me pie amansaiti be kire deja ye bible so na so na ye pejame ye de me bible bi ateme kadia de kasa wo de be fro wo se ampa na tumu konko e kase abra wo koi wo betina paka so de abo wo bomo pano no na wo tia se na wo yi me kire amansa nyina ko sa me ye wo hene ba ko be me ni machi me ni manim me jina mfifi na me jina bra me prakodia owo ti ayeye me yi o mpaso tam yenu ba kunsa tifi ba kunsa na afo ona se wo chacha o e boy we won sia fako ne so na fa chacha ne wure e prako peka ho wo de super kabrafo o sum ye kase aso ada so na wo sum ye ida so yi abira wo sum ye trafa wo trafa na wo sasa e firi ni tiri ni kosi ne na se be sia o so ani ni si ento ba bia wo de sia dem na wo so yade bi aka na se ho na so ni so che di ampo obe peja ne dia ba twere bo de o ka ne se woni ano ade wo ka se bi wo trouble here ade na ha ba bu so dia o ma mo ane she ade tie wo jina na jamfie komani map yaw so be je ne niam be da mo se yo yara na jamfie komani wo je e dia ba wie ya wo fa na e ba de buso wa sari o Hene. Ai na na yo to so me ansa ma be de do pribie na no dom asante kotoko wo kuma Obaya was a boy, the other one, the year to be done over. That's a case of Obaya, which I said, and people, and let it say no 15 million of the pay at the end, and it's your papa brought out from the shame in other. And just a while so. Yo, and just a while. I have one that is a pampa so hene. I now to go for 2 this is on my mission and I'm on my intention. And I say, oh my yeah, and I say, oh, blabbersin and I know. And one day a year, Abofour mine, heading crack. Now, I show a year. Pampa so now on the pampa so my Santa Hene, it will be so messy tonight. No, my and my head. She and Famano, I just say Pampa so Hene, Edna, or the Asa, a giant wine. Asabia, one as a shrek, Sano Smith, no, as a shrek, or what we say. So, order a year and him, higher our ha, our did a dear chimu, a year, a
bɛma w'ani di akyire na deɛ bɛka wɔ ha biara no nso w'ani bɛtumi ho bi